Dwumadi edi so yi Joyce Meyer namfonom ne napamfo a ɛwɔ ne soma adwuma mu na afa ho ka. Me pese me hye wo kran anwumre eni kwan se wo ma ehu hye wo so ano ye betimi ahyehye wo na so ma ehu ne hye wo so ayam hyehye ne ehu ensusie kese dantem wo betumi ato akoso wo emra onan kokomu wo so wo emra wano awo akoma so ebo kinkim ɛhɔ no betimi akasa Nyankopɔn ka me ho onja me ho na onpa me so da na meye bibia ehia se meye na me ma ehu enhye me so. Enwumre me pese me kire wo kwan a wo betumi afa so agina ehu ano na wenya wo fa hodie eya na ye wanwa senia ehu timi fa nipa no mu ene senia timi ma nipa etoba ha mejini se ehu ye sunsum a obonsam fa so ede bo nipa atenase a ontimi nkɔ nanim wo abrabom meni nkyerɛkyerɛ bia fa senia beya umbohu Nanso metimi akyerɛw sɛdeɛ wobɛgyina ehu ano na ntimi niw so sɛ wotimi gyina ehu ano a ɔbonsam timi fa nhwehwaw gidie pɛne ade a etumi di ehu so sɛ yɛwɔ gidie a yɛnya firi Awurade hɔ na ehu deɛ yɛnya firi ɔtamfo no hɔ sɛ yɛnya yɛfa hodie firi ehu ho a ɛkyerɛ sɛ yɛma ne ndi yɛ so yebetimi enya enisuo ne atenka ho sinsuaso a ehu de ba nanso se yebema ho kwan ma na di yenso ne de yebetimi abo egu yesua se yebetie Onyankopɔn na yagye ne di se ɔka ye ho abribia wo ehu mu mpo no yekokɔ yanim akokoduro ne se wobɛkɔso akɔ wanim wo ebra wo tenka se ehu ahyɛ wo so wo ehu mu ena yesua ade ehintasem kese bi ne nkyerɛase Onyankopɔn da na di kyerɛ me bɛyɛ mfie duonu ani ekyirenie na medwen sɛ mebɔhu a ɛkyerɛ sɛ me yohufo na meyɛ madwen sɛ me ma ehu mbɔme ɛna mesua sɛ ehu deɛ yɛ ade ɛbɛba abribia ɛno nko ne kwan abonsa fa so ma yɛka yɛnem a yɛnkɔ yɛnim sɛ yɛwɔ nkwan mu nkwan yi deɛ ɛyɛ ade abribia yɛbɛbɔhu sɛ yɛgyeegye yɛ ho ma na abribia ɔbɛhyɛ yɛ so mumu bi wɔ hɔ a ehu nko na ahyɛ mo ma wɔ mabrabom ehu a yɛwanwa a enni fapem ehu bi wɔ hɔ a wofare krampo sɛ wobɛbɔ so de akyerɛ obi dani dan nyinaa ehu awodo a amanfo fam no sɛ yɛkasa yɛbobɔ so a ne tenten sɛ tie ni sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛsua sɛ wotimi gyina ehu ano a enu timi ma wo ye de wo se wo ye ne ehia se wo ye ene de fata se wo ye se usuro ana se unsuro a etumi ma anu brebrase ewo wabrabom me pese wo gi mi di se nya de a obetimi abompa ya ma ehu ayira ewo se utimi gina ano ewo se utimi sua se wo ma ehu enhye wo so ade efre ne hu asekyerɛ ne se ade bi a eni hɔ nanso ye gitum se ewo hɔ Ema wudwin se bibi ba besi a ebia ensi da nanso mi gidi se wobetimi adweade a ehu ama ne si wo abrabom enema bebre ya yesuro no eya emmem na sempo etimi bemu a ehu na ya ma no ateti yen no ano de nkura kye ade na esi no se bemu a me pese me hye mu nkran se mu ntwe mu fi suro ho efri se suro ni nuani mpompa eni ehu eno na di hu ba na abribia ya ye kase misro se me kosto ho misro se me ka ehyen wo traffic mu mumu bia fa mu ho adwen dada se dwuma de iba na wie ya misro se me ka me hyen akofie kina mumu bia ye hyehyeye se enije na mo benya ne ha no mo ba bonsam agye efri mu nsam efri se mo si gina ye wo mu trimu se mo sro se mo be kofie Onyankopɔn afo ma ha se wo be sro se wo be kofie odo ba ha se obe shock na na wa kofie na wasesa otibia dada na uwo mu no opese ukofie wo akukuduro mu a gidi ahyauma a wonkoso nsoro niam ebon hu kane no wa bra ofifie no na enenwume me pese me kyerɛ mo ehu ahodo nso mese madaje we bi hu akyɛn bi ebi de munim deda nti mebobɔ so na akyerɛ mo
Ebi bedi demufo amamo. Ne atie ni se enewa bi wo ho a betima boyehu a ye ndwen ho da. Muti ase. Enti de edikan ya meka ho asem a kire mu ye. Ehu ewo amanim. Ensohwe eni amanihunu. Me hye ase na me kai mu se emamu ma nnema mabobosu nyina mbo mu hu. Emre bi etwem no madafo ababa wa bi ka kire me. Onya efie aduanan ekono ena ofa efra edikan. Na ehu ahye ne mankasa. Se obewo. Na oka se ehu ahye me mankasa se ebeye me ya ena me ka se metimi aso ano ama wo. Oso betumi ena me ka se enso se ebeye wo ya. Ema bebre na awo a omugusu ti ase. Ehu hia se ye makwan ma de a ye den a ebesi ni boyehu se de etie bia ebesi efri se ye ma ehu hye yen so a ebema oya na ewo mu no anu aye de ama yen pa wonim wo hu se mpo no wo hunam baabi aya wo ya me dompem dokota kra tai ka se abra me pra ewo machi beye se afene fa etwemu ni Nokureni na eni enya yankasa eho na me hye ase se metina akonwa yi so na me sigina ye se mepe ai menyini metimi ayi da mepe bi eto na mpese metina ase eno anu no akokudro ani nyini na enam samunim sa enya dia opese o ma afoforo ni je ho utimi ye dia opese wo ye bia wa oni oga no wahu ni ope na wo ye no ka kire me se Wunim, bomodian se, wunye twan. Na fe wunya hwe yie bebre. Se okon ye oya, eya utaye sei. Enu nti, se ye sro eya na ewom na. Enu na ma de ne ginsem kra. Na sa na ti obebia. Ewa brabom. Se obewo ade na ya ye ka kire. Home ko mu, guan home, nya butre, boko. Enti mi pese mi gina sa asem we so. Ene wo che se, ade bia e bonhu no. Ehu na ewom na be ma niama ginsem. Se onim se ye den a wo befemu a ene na mfaso bi enu so wo besuro emom de wo sa wo kan se mre no du so anyakopon be ye me adom ama metumi aye bibia wo se me ye enam Yesu Kristo a hye me din nti enya de abrabodafo ye nyina ye nim sa na so nyakopon enam honhon konkron tumi so ahye ye nyina den se ye be ye niama a den na bro yen so ewa nigye mu na ye di ehusie ewo yakumem honhon kronkron na hya yen go se ye be ye niama a den amen o ti na mekae no honhon kronkron na hya yen go se ye be ye niama a den eni kwan se ye fa bibia tra ene ahoguno so honhon kronkron ahye ye ma akofo nyame tumi wo yen so se ye betumi aye niama kese na David kan sembia efa ye mayihu anopai ye na bakosem omanfato hu bi se wo kenkan abakosem huma edimu a efa niama hodo onyankopon aya eti se niama atumi ahyemu ma se wo kenkan niama onyankopon aya titi no ewo ye kromu ha na onipa edan nyame asem na ye mre nyina agina onyankopon asem so enti na okase se wo yi onyankopon firi abakosem a no kra no na esi sesei ya bakosem homa wodro ananse ye wo ho no eni nyankopon wo mu biom enti ne wo ho ano ye honam enti so nyame nimu a na ye abode enti yentimi nya bibia nsene obi nanso ye wo tumi yanu ye wo tumi enti ebetimi aye niam kase atumi wom eniam kase abru nipa ho odin so enti me pese me hyem nkron anadwo yi enwo se ubohu ubetumi esuro nanso ema ehu enhya wo so ensoso ye kase da se usuro ana ehu ahya wo sumu ubetumi akwa onimu a webra ukotodwe wo so wanu awo na wakoma so bo periperi na ubetumi akase onyankopon ka me ho on jaime na on pa me so da na metimi aye de wo se me ye biara na memma ehu hye me so da edien no nipa betumi di aye me mo aye krado ma we ya na medamo ase enwo so obohu wo oha ho enso se oha beba eye den ya ebeba
Enkrahye bia ne anumu aye no kre. Anya de metwa ntrode aboa mo. Ensem hunu se medina ha ka kire mo se, mo gidie betumi apamo obronsam. A ontimi fa manene ohaw bia mre mo. Ensem hunu endada akwa. Me gidi se nkofo hwe ase na me kirekire bi seyinti. Eye omo kasa wonim bibi. Eye de Yesu Kristo betumi asiese bibia wo abrabom. Nokre ayo betumi aye. Nanso obechechen senia. Wo peno no. Opese yesua senia ni bebom aye niam a eden. Na enye se ebedwane efiri ho. Aye ni beji. Mako huma trena ntichemu aduase num. Yesu Kristo ne na esuafo tena akodu onim. Na okacho mo se yenko nsuo neja. Na Yesu kacho se yenko nsuo neja. Nyagidi na gitu mu se obedu nsuo neja. I am resa. Enti mo yenhwe ne yesiye. Na oja nkrofukuo no kwan no. Na ofa no ka won ho kokodu onim. Na akodu obi nso ka won ho. Na ehum kase bi tui. Na no odi ankasa. Na asochi bubu begu kudu onim. Na eya yema. Yesu kase yenko nsuo na jade diso esie ya asochi. Nanso no nu de wokudu onum a wada na hati. Wada hati. Wenya tinkase Yesu adawo. Wabrabo mu pen. Ena wonyane no se ni se okyerɛkyerɛfo ye yire yi emfa ho ana. Na osori tiatia mframa no na osiepo no se muawa no. Na mframa ni jaaye na eyedi etese de wabre. Na amunumu wa na bibia to odin wa asomdwe mu. Mepese me ne mo kya asem hia bi wa ha. Efri akenkan semi mu. Saka Yesu bufu ya. Ontimi nka kira soroche ne se enye din. Wontimi nka asomdwe nsem wo bra wo ni asomdwe. Na dia bribia ye ne se so how ba ya brabo mu a na ya ma na hye bufuo na ye bufuo na ma how na ginsemu eno so ma ya hai enti abribia de how ka ya ma ne ho na niam ginsemu nanso se wonya abutoye mu a obronsam ehu ne a onfa wonye eya na ma no yem hyehye no na otete se oto akode bi onimu ba wa brabo mu a na sa wokoso fa bibia asomdwe mu na wonante wo Nyankopɔn dom ewa yeyiem me kyerɛw se na obedi honhom mu akon ewa hongono so na wabɔ wo bra enigye mu entikyemu aduanan ne se na osi won se ade na mo ye hufuo sei ade ntina mo ni gidie ana mo ni ahotoso ewo memu ehuma ni bi kyerem se okan won anim so mo sroye ewo se ye hwe se ehum tu a ye bekoso aye sede na ye tie no asa na esi no se ehum tu a ewo se ye koso aye sede ye tie ti sede ehum bi eni ho se ye kasa wo kyenkunimdifo e kyerɛ sen me de wo megidie mu no e kyerɛ me se wodi nkunim asa na ohaw ne ba ne senti no so ohaw no ba eni kwan so mo akum etu wo ho ne wosa wo ka ne se menim se medi nkunim e wo se me fa we mu efi se onyame ka me ho mempanya de ye me de nanso metumi aye de me pese me ye bia me ma ne wia manigye me ma ne wia masomdue na me ma ne nsai me da nso me ye de atwa se me ye bia wo Yesu din mu amen. Enti mi wonsɛmfo bia me pese me di bowra makoma mu na anwumre a ma kyerɛkyerɛ wo me homa yi mu ene se gina no ensro gina no na ensro Korintofo homa edika etidun sie kyekemu nkron Paul ka se efiri se we bi epono kase a emu adwuma beso abapa ama na ehu atamfo dɔɔso akwanya bia wo ho akwansifo metai ka se empagya foforo e de atamfo foforo na eba wo betumi abompa ye se yempagya wo dibra wo adwuma mu a wo betumi abɛyɛ ɔhwɛfo ɔmo panyin ɛno kyerɛ sɛ enipa dodoɔ na ɛbɛtan wo ɛnyɛ sɛ mebu wɔ bɛmu wɔyɛ no kura na meka no wonim wo bɛdwen sɛ obi adɔ nanso ɔmo ndɔ wo dɔ mo no nkyerɛ sɛ ɔmo nso ɔmo dɔ enipa dodoɔ na metwerɛ ɔmo adeɛ ni nti ɛwɔ sɛ metumi nya ahohyɛsoɔ
ɛwɔ sɛ wotimi si gyina yɛ sɛ ɛnɛma panko na wode w'adwene bɛsi so na wobɛma ɔmo mu ne bibia yi ato ɔmo ne akasakasa nko ano akɔ so akasa a ɛnhaw ɛnyɛ sɛ ɛbɛyi w'adwene firi nea woyɛ no so na ɛbɛma wontimi nyɛ nea ɛwɔ sɛ woyɛ wɔ abrabom ɛwɔ sɛ wotimi hu Onyankopɔn na wohu nea woyɛ wɔ ne mu ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɔdɔ kae sɛ ɔgye hyehyɛeɛ de ma wo ansa na wakɔ ɔhaw ne mu mpo ansa na wobɛkɔ ɔhaw ne mu mpo na Awurade ayɛ nhyehyɛeɛ ɔde bɛgye wo mekyerɛ Awurade wɔ ɔgye hyehyɛeɛ de ma yɛn dada ɛwɔ sɛ yɛsua ne yɛka de akyerɛsɛm ne sie no ɛho hia sɛ mɛko saa ɔko yi ɔko no nyɛ me ko na ɛyɛ Awurade ko mɛtena so asomdwoe mu ani anigyem na ɔhyɛ me sɛ menyɛ biribi a mɛyɛ na mɛtena ne nwu n'ase na matwɛn kɔpem sɛ ɔde m'atamfo bɛhyɛ me n'ase afebɔɔ mepɛ sɛ wosi gyina yɛ ɛna anwummere yi sɛ mpo sɛ aka wo na baako wɔ asase yi so a wobɛma w'ani agye ɛma ɔbonsam ɛmfa ehu ɛnteetew ne ɛtɔ so mmienu ehu sɛdeɛ yɛpɛ ne yɛnsa ntimi nka nokorɛ sɛ woka kyerɛ nipa sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔnsa bɛka a menyaeɛ anka wobɛhwɛ sɛ neɛ dɔm n'anim ayɛ sɛ wobisa Awurade biribi na sɛ no nyɛ adeɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma wo a ɛdeɛn na wobɛyɛ sɛ woanya adeɛ a wopɛ a hwɛ sɛ obiara mmɔ ne nsɛm menka asɛm wei ma mente sɛ obiara bɔ ne nsɛm da ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo tie nie ebisa nokorɛ ne sɛ mɛtumi aka kyerɛ mo sɛ nyɛ deɛ obi ahwehwɛ na ne nsa bɛka mo mu bi bɔ mpaeɛ bɔne mo mu binom so bɔ mpaeɛ ne nyinaa so pa mo mu bi so bisa nneɛma a ɛde ɔhaw bɛbrɛ mo a monnim ɛbɛtumi asɛe mo nokwasɛm ne sɛ ɛnyɛ obiara na ɛbɛnya bibibia a ɔpɛ na sɛ yɛade a wodɔ Nyame yie na wogye ne di a w'ani bɛgye nokorɛ ne sɛ yɛtɔ da yɛn ne bere sɛ yɛpɛ biribi a na yɛde hu aba bɛhyɛ yɛn mu a yɛn ne adwene biara sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛn nsa bɛtumi aka ɛsɛ metumi aware so ɛ ebia na wontumi ware ɛnyɛ ne bɔne mu deɛ nanso wonim ɛho hia sɛ wobɛsrɛ kɔ obi ho ansana woayɛ nea wopɛ sɛ woyɛ nokorɛ m'ani gye awareɛ ho ankasa menka sɛ nyɛ nanso mekyerɛ a ɛni hɔ w'ani bɛtumi agye ho na sɛ wei anasɛ wei bɛtumi agyina ano anaa wei deɛ aboro me so ɛnyɛ deɛ bɛtumi agyina ano biam ɔsoro tumi gyae saa fa tumi ne ka wɔ abrabɔ ho na gye de sɛ wobɛtumi ayɛ deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ biara ɛnwɔ sɛ wonya aware pa ansa na w'ani agye sɛ w'ani bɛgye no ɛho hia sɛ wobɛwo ansa na w'ani agye ho hia abasobɔde ansa na w'ani agye ɛnwɔ sɛ woyɛ adwuma mpanyin ansa na w'ani agye anigye tiw mu bɔ wo nsɛm si anigye tiw mu mesuro sɛ menya nea mepɛ kɔsi sɛ wobɛtumi abɔ mpaeɛ a Yesu bɔɔeɛ no Awurade sɛ wobɛtumi ama kuruwa yi pare me nanso anyɛ mepɛ ma wopɛ nyɛ hɔ ɛfiri sɛ biribi abɛsuro sɛnea wopɛ no nsa ntimi nka nokorɛ ne sɛ yɛpɛ biribi a yɛbɔ wo mpaeɛ dodo megye de sɛ mpaeɛ a wɔ sɛ yɛbɔ no sɛ Awurade mepɛ nea wopɛ mepɛ nea wopɛ Awurade mɛma m'ani agye wɔ wo mu na woayɛ m'akoma so adeɛ ama me Awurade megye wo de sɛ wobɛma me nneɛma a ɛyɛ sɛ mehu biribi atwa ne pɛfɛ wɔ Kyerɛwsɛm no mu a mɛnya akokoduro abɔ mpaeɛ afa ho nanso sɛ yɛmmɔɔ so wɔ ha a mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade m'ani gye adeɛ yi ho nanso ɛnyɛ adeɛ ɛbɛboa me a Awurade ɛmfa ama me ɛfiri sɛ menya nneɛma bi wɔ m'abrabɔ mu a na ɛnyɛ gye me di wo koraa wo mpɛ hwɛ mo mu dodoɔ sɛn na afa kwati kwan so nyɛ biribi a ɛkyerɛ mu ahu sɛ nyɛ mma mo na afei no akyi wenye nuhu kɛseɛ paa wanuhu yie Awurade bɛma wo deɛ yɛ ma wo biara na ɔde bɛma wo mmere pa mu awɔ ɛkwan pa so na ɛwɔ sɛ yɛgye anu di na yɛgyae sɛ yɛsuro sɛ yɛnsa ntimi nka nneɛma a yɛpɛ no enti ɛma gyina ano wonnya no sɛnea wopɛ obi a ɔte ha anadwo yi ɛntumi nya deɛ ɔdwen sɛ ne nsa bɛka nyinaa obi a mo ni nsɛm
Ya hye asem me bɔ mo kokɔ nanso mo nso matimi ambɔ mo nsam asa obi a hwe manim to sa eya ne yehu osri pa o yehu oni kankasa honam no edien bibia opɛ hu opɛ Onyankopɔn ma ye de abre bia ye hwehwe o nanso aniama bɛboa yɛn koa no de ma yɛn aniama wieye no ebedi aboa yɛn Sebribi nko ye sesia ɛno nkyɛ sɛ bibia nko na wieye no enye yie Mijidi sɛ ya na akokɔ yɛn sɛ ebe yɛ nneɛma yɛ pɛm ɛmfie bebre twɛ mu mabrabɔ mu a menye nigye efiri sɛ menye nneɛma sɛ nea mepɛ no sɛ meyɛ nneɛma me pɛm na akɔyɛ sɛ nea mefa ndrobɔne sɛ menye nneɛma me pɛm mu a na maboto entempara amono mu hɔ monya sa no obi ni masem a meka no sɛ mentumi andada na manhyɛ obi aso a me mu ade nyinaa gigu Eno kra bɛfono me na afɛ me frɛ no nyamesom biara na tebia me wɔ mu ne nko a ne di me so ɛno na kyɛ me nea menyɛ sɛ me saka nea mehwehwɛ na m'ani agye sɛ me san ka so na me werɛ ho na afɛ yɛfono me sɛ biribi fono wa wotumi sesa no wɔ abrabɔ mu na wotumi ka sɛ nya ade a mɛkɔ so atena saa tebia yi mu mepɛ sɛ nyame di hene wɔ me tebia yi mu ɛfiri sɛ megye di kyɛn sɛ nea megye me ho di ɛnyɛ mo akwan ne mo akwan na ɛnyɛ mo adwene so na meyɛ Awurade adwene Ma Onyankopɔn endi hini wɔ abrabom. Eya ye fa titi mu, efiri sɛ ye pray sɛ ye bɛma yɛn nsa ka ne ayɛpɛ. Na ɛso sanka ye bɛpɛ de Onyankopɔn pɛ, ɛkyin de yɛn akasa ye pɛ a. Yasomdwe ne ye nigye, ɛbɛwie pɛyɔ. Enti ma meka bi me ni kwan sɛ so sɛ wonya de wopɛ abribia, nokre wonya wopɛ abribia. Enti sianso beji bibia tum. Ai. Woo! Afe na matimase. Eno no. Sese me pese me ka bribi kire wona a wo hwe mo kasa fidie iso. Monso montimi nya ne mo pɛ abribiara. Se mo dwen se nyem na mene mo kasa na emo omo aha no pɛ a. Enti gyae sɛ wo fa kwati kwan so. Adada Nyankopɔn amana ma wo ne a wo hwehwɛ. Ne sua sɛ obɛka de Yesu kae no. Ejama wo pɛ nye ho. Na enye me pɛ. Amen. Ne atoso miensa. Esro sɛ nyama enye pepepe. Eno de obetimi abo aguntem efri sɛ eni kwan sɛ no bo hu efri sɛ onye pepepe na onye pepepe nso da enya ade a behia pepepe yo wa abra e wa asase so wo hunam mu pepepe yo ni wiase ye ni asori eni adwuma ye pepepe ye ni nnipa ye pepepe ye ware no ye ni mofrom ye pepepe periperi yo esa babiom nanso onru ha Iti abeye so beti atumu se wonye pepepe. Aye ni kwan se oma ehu edi wa brabo so de biara da. Wo betume ne no edi asie na wadi nkunim. Na wenya Faahodie wo Kristo mu di aye de Awurade afra wo se beye. Wo betumi aye sempo no se ehu ahye wo so a. Ye bepe se ye beti wonka.